Obahi bebre ano pokuare no mawa no asante kotoko no no so ne ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem ne frititio efrititio dmankoma ade no yamfa anto de da menkoso anya okese se bre ne do nya wonya adaje na wo hwa Alandu Media ye de wo hose ye som nananom ye wo hose ye som Ghana enti ade bia ya na fa ya mamre ne abakosem ho no sabi de dik muntintim apa de fa nananom ho no eya na yetena se ne de ho adesua de aba ena ye Dormaahene eye osagefo osiade yo agemambedu otosumyunu a wo ye Bono National House of Chief Chairman what the above to just say, one in Nuano and so, Nuano ensia or no kahonson. I shall say, oh my Berekum, and me Bono Regional House of Chiefs who be. Now, would you make the umbedi biano so or more a you know, Eddie free. And only a neighbors and what dear I say. Dormaahene, I was said to me, you know, or your chairman, or was said to me, say, what you Berekum essence and Juana. And also say, Nipadutos and anonymous was saying, and no more kabumo. Eye Bono Regional House of Chiefs. Kaho na signa emra eye National House of Chiefs e de bo wo ho bra ebra obi aye nananom bi etietia wo mra so no kwan ben so ene ye de no fa ene kwan we ene ka ye ho ne de besua no e do so ye pa wo mi enkohwe video ne mra ansana ye de adesua no e da beto am so medin e de ma me Fauzia. Ahemfo mako ye yenson wo Bono Regional nana Dormaahene nana Nsokko nana Dwenem hene nana Wanchi hene nana Kwatwomahene nana Sumahene domaka ho ye yenson ene abonofo no a bebeje atum no ya ye se free samre ko ye ne Berekum ye tonkwanta ya de apai e wo fia nhihye ho ko si se bebe fa kwan papa so abeka bibia kire. Because any dear council say ura kra ba yi a eno nje se bi mabi nanka sa platform yi kra ye kwa ene sabi otumfo asante hene oti na dwam se asantefo bewura nka ngojan anaso asamka oba ene meso ngodoman nkro na ne mamamfo ye kokoduru won tam ne yetewa nti obakasa nka o magye aye se ye mu bi abakosem kra ye kantiase anya adwuma nka Berekumfo na sese nka benya opportunity a beka saa adehye mienu bom nso wahu ne beka koye abonofo no ye mu bi ye hu se ade abede ye na ntwa yie nti ya ye de ya atwe ye ho Berekumfo benya bebia benya ni problem besi Berekum hina nya ha na bede ne baba na na akwa bana makolo regisa. He appealed to the kwakwhwe ediaba no eno nti ye de adusua no etoam so nananom dodo sen ena won kabomu eye Bono Regional House of Chiefs nananom eye edu enson no won edin enkuro no din ena etoato so no awodumase traditional council eye baako Bedu Traditional Council, Bana Traditional Council, Berekum Traditional Council, Doma Traditional Council, Dwenem Traditional Council, Japokrum Traditional Council, Sansoso ena Kwatwoma Traditional Council, Nsokko Traditional Council, Nsuatre Traditional Council, Odumase number 1 Traditional Council, Sampa Traditional Council, Sekwa Traditional Council, Suma Traditional Council, Sunyane Traditional Council, and Afe Wanchi Traditional Council. Enti yakana nanom nyina bomu a omoye makomako edu enson. Na ye Dormaahene eche se emunsia eka ono ye Dormaahene ho mo yenson eno mo de sa eson no e de ato ye Berekum ma hene eso na yenhwe emra ebo
eye nananom mu atena nkonwa yakeka wo abomu a omo eforme eye regional house of chiefs a omo kese ene national house of chiefs say ye he omaimu mra constitution 1992 constitution no emra yitintimi wa afia pema hankono aduokono mienu mu no chieftaincy act no eye act 2008 act 759 ene kire ekwanya se sabi son se benyado se nananom bi efomo a ekwanya eye regional house of chiefs no ede won efaso de di kan nananom di kan ebo ohene kro no sabi ohene kro no kokko ombo no kokko na se hantentamo a ansa na omode no aba disciplinary committee a won ate won ewo again national house of chiefs kwadu ne beba na afei o mahwem no atonsa afre wa hene kro no na wonni no edi nkomo ahwese kwadu no a ne chairman ede Bono no ayesa ne tie won tie ne de awia ansa na aye committee no ameki omo decision anasa wo mo kwan kura esese won de eye mahenu kro efaso na mama yenhye ne nso se san hyehye nyine mu no eye kukuo mu ade a nananom nkoantamu asem a emma bonten emma sabi eye ensem twadwuma no se eye kasamfonyini eye kasafidie eye kowa krata mu ana sententen fidie sese ya baso no emma metoso esan se mahini bia eda domanim edi domanim enu nte sedie ebeya nananom nsem ebeka nananom ntamu na wo mutumi otwede mponyankopon nananom de ahye wonsa no ebekoso agina ne nanso ne nti no omoniema nyinara kokuom ene wonye no enu nti yenhwe ekwan a yewura Dormaahene faso ede yewura Berekum hene ensem betudwa no sabi son sabi nyado amamra ebo regional house of chiefs ho bra no sabi yewura Dormaahene gina ne tumi so se chairman no editi aso ena de yetoso bio nso yewura Dormaahene wadane man sade eye Berekum edane man no Berekum sabi son sabi nyado Berekum enye brempon Berekum dane man na bremponfo ehye na sede eye Dormaahene dane man na bremponfo nso ehye na se no ena afen so se ye se hwese won to aba ewo mu decision mu tekimu anasese obi ya ade etietia omumra ne so a na se wo mu tu ho na mawa won to so aba ehwese sei ne yepese ye no na ye to so aba nipa sen ene faso eno nto se ye de abato so na ye de ye adwuma ewo emra we mu ade Dormaahene ye mu asabi ni padodo no ankwa ama no na se ensia ono ka ho nso ne koma no enkunu aka no ankwa ama ne kyese de Dormaahene de babonten se ne tumi so se chairman no dodo no enni na afa ena dienti ena yewura Dormaahene ede saa so ete se ede ato yewura Berekum mahene so yewura Dormaahene kasem no wo kirem se eyia na doti yia ne ye nana amankradi ewu otoso emiensa otoso mienu ne doti yie a na ye nansa kwantuo no oye na adwen so obeba wukwi obeba yawada no ena national security ene chieftaincy minister ene court ebe semo ne se omode injunction beto no so wo babia enye yie na yensuya de yenso so wo ha enu nti omomra meyi ano yenhwe Berekum efomoi anaso mo fa asante mra eso eno mo de kose yewura Dormaahene ekasemu no okase won ema no eye atenankonya Berekum atenankonya ebe se no eye sede amamene amanete
enu nti womma no ya ebenada ena waka kire won se benada ne de woni ne nua drobo ekodi nkomo na eche se ne nua eye Berekum doti yie no enkomo anu ne drobo kodi no eye ne nua drobo no sebi na ehu hia ne sen doti yie no de etoso bio no nso yewra Dormaahene kire se wukuada no ayede ma eye Bono Regional House of Chiefs se won nyina mra wukuada na wo mo ne Pentecost asafo a na na mankwadi ewu a wotoso emienu na wosomo no ono onsomo no o nyina beba wukuada no yewra Dormaahene ka se onkwa yi wukuada na wukuada no so eye kurida peku yewra Dormaahene nananom ekwan nananom afaso ahyehye woni ma no akaman ni mu nyina se ye Bono se ye Asante se ye Achem se ye Mfante se ye Kuapem se ye Kwu akaman ni nyinara dabone eye baako se ye kurida peku ewo Asante a ye kurida peku ewo baabia se ye akweside ewo Asante a eya akweside ewo baabia esansa Asante enna no eya adeduanan na nanom so ye nhyehyeye se obrimpon ohene a woye brimpon to anase wokwekura anase mahene kwekura na se wo fiti na kwantu tenten na se a kwantu tenten ne me kire se ye deda no nansa anase na enu a na nanom ehyehyɛ hu se dabone emeto no enu nti esanse dabone no esum wom na nanom besom wukuada etwemu ansa na wukuada won eye nana mankwadi ewu na eye doti yie no ayede ma yewra Dormaahene a yewra Dormaahene se ontimi ma no sa wukuada no ena yewra Dormaahene ekọ dua ya nkwanta mahene edoti yie okọ wukuada sa wukuada no na ye wukuada hunu ne ne kurida peku se minyanum eye adofo se mobekaya eye nana boachotro motoso miensa edoti yi a na ye wukuada Dormaahene koye ebra aye omampanyini His Excellency Nana Dodanko Akufo-Addo ekoye amanfo edebetu ntentafidi so se ohu Dormaahene wanchia no na ye wukuada esanse yewra Osantehene etu eye asafo achamfo a wo ye yewra akwamuhene no mane kosi nanan eye yawada no momi enkohwe mfoni ne mra ne yento aso onyini we eye nana boachotro motoso emiensa ne doti yi a Dormaahene koya okọ wukuada ono mampanyini His Excellency eye Nana Dodanko Akufo-Addo ekohia ya amanfo no mu bi susu se enam de ekoso ntino wanchia no enti yesa de ba nana mankwadi ewu eyi enum a na wukuada no nso a wonde ma eye Nana Dormaahene a wama no na eno nso so ye wukuada hunu a enye kurida peku ya wada no nso a yede ma eye Kroberu fi Asante kotoko hene no eye nhyehyɛ eda ho data enye Berekum dot yi no ene ya de foforo afa ne yede aba da bi na no mo ehyehyɛ Asante mra no ena afa nso eye emra ebo na nanom ho ban no se wahene se eye yura kotoko hene ne ma hene ekwa akura
na se na kwantu tenten no obefiti ase ye na anu anase nansa e de atwa to ye ne na anu suo no so ohene e de nani monya ba kota akira na anu suo no no wokọ na wokọ so a onkontem o ma de hye kwan mo nkọhwe eye ne ma hene nani achi esansa amamre ne amane mu no se yero sante hene kọhwe ne ma hene ni achi no ni di nka atwa to a ye wo amane awie a wodasane bie ni wo kwan se sese wode nani ehu mu ni bio se eye nansa kwantu a saa netie enunti yero sante hene ewum se tumene ye ne de nanso niema obeye bia wo fa sante mra so ene amane so no ye no pepepepepepepe enunti ye nhwe sanso so na yewura eye Dormaahene yewura Dormaahene wo nkuru mako aduno 20 ana hye yewura Dormaahene ase semahene sana se yewura Dormaahene brempon no mu bi ekwa obia be kwa akwahwe no na yewura Dormaahene atwato okohwe ne wie no aye amane ye wo mu wie a obia ni wo kwan se wokọ ehu bi enti se yewura Dormaahene ejina ayiye we ho nhyehyeye so ebra wo ma ne kwan baako mienu na nyina wo se emwa no na emum da yewura kotokohwe ne ba ene wo beba national security si ho kwan no na se yewura Dormaahene ka so wo gina so e de atwe Berekum asensen so a sebie so sebie nyato na e kamea ye se entwe yie yensan hwa de kakra nso so esa wa ha eyiyo no wonu wonnuanu nyina te kama na se wunya yi a anase bibitowa ukose won na won aba na mum nya de wo kose no a won beja wo no wonu mum ne be kire wo da ebeboa no de bi de wo be kire wo da ebeboa wo no eye sebi de wo da no ura wo hyanase eye sana nhyehyeye ne te eda honom a enye yewura kotokohene ene ebesesa no anase enye Berekum ayie no ena adane eye saa ene te dada enti ebusa se edie ne na eye yewura Dormaahene etire mu po enti a na opese oba eye Berekum ya wadana na yewura Santahene eba no ne tire mu po no ena national security chieftaincy minister ene court ni ehu ye nti a omode to no so na na dinti ena amma yewura Dormaahene ekura sa asemi mu abepem nne de wo pese no wo ye no enu nti ana nananom de ye wa eye mo na ye da ye ni ebeto manimu yewura Dormaahene wo ye ma hene a sebie so sebie nyato ye ba wani mpanke ye woro ye na asem mpaboa ne asabo ye mu ase ansa na sebie so sebie nyato ye no wakasa nananom mo na mo ya amamre ne amane ntua no enu nti ye sremo eya na da no mo de mo nsem ba bonten ye pentema baba betie esanse ya na mo nsem imudu nti yewura Dormaahene madam ekwan no a nananom ahyehye ede ato amanmre ne amane kwan so no enie Obahin bebre nano pokuare no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboaboa ho etio ne to na sakra aboa nkwa ye de etiri beto ho asem no frititio e frititio dmankoma ade no yamfa anto de da